Ebusuafoɔ, na yɛkyerɛkyerɛ obi biara, ɛsan so ɛma ahwɛfoɔ, etiefoɔ, adɔfoɔ nyinara kɔ aba ɛde ɛba Attention TV ɛso. Yɛn ana yɛato yɛn nsɛm twerɛfoɔ apete Ghana man ɛne wiase afa no nyinaa sɛ nsɛm a ɛkokɔkɔ so ɛwɔ aman ahodoɔ so ɛne ɔman Ghana mu no, wɔn nsoa no nyinaa ɛmfa mbere yɛn na yɛn nso no so na yɛnyɛ no korɔgye na yɛmfa mbɛsom yɛn ahwɛfoɔ, yɛtiefoɔ ɛne yɛn adɔfoɔ nyinaa. Ne saa yɔ nti no, sɛ woba yɛn channel no so na sɛ wohunu sɛ wonya subscribe to the channel na sɛ wonya woyɛ new to the channel, ahobrɛasɛ kwan so, bɔn ho mmɔdene na subscribe ne kama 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 ɛmfa ɛma yɛ. Wonya wie nso a, subscription ne nkyɛn hɔ a, wobɛhu sɛ adɔma bi ɛwɔ hɔ anaa de broni ɛfɛ ne bell notification icon. Wobɛhu sɛ ɛwɔ subscription button no nkyɛn. Bɔ so sɛnea ɛbɛyɛ yɛnya de video foforɔ nya bɛto dwa pɛ, wobɛnya nkaebɔ na waba channel so wabɛhwɛ bi kama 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 ɛde ama yɛ, ama woso hu neɛ ɛkɔ ɛne neɛ ɛba ɛwɔ ɔman Ghana mu ɛne ama ahodoɔ so. Ebusuafo, ɛbɛrɛ yɛn nsa wɔ brɛ no, yɛn bɔ ɛnɛ nsɛm na yɛwɔ ɛde ɛma mo no. Na ebusuafo, yɛsi fam na yɛahyɛ nsɛm n'ase na yɛde ama mo deɛ, na neɛ ɛtɛn sɛ yɛde mu akɔpie mu ɛwɔ Kasoa Mfimfini ɛma ntɛmu, na amanneɛbɔ bi efiri hɔnom ɛɛba a, ebusuafo, ɛyɛ awerɛhosɛm ɛyie papa pɛpɛpɛ ana ɛtɛ. Yɛn bɔ nwura ɛnɛ nsɛm na yɛwɔ ɛde ɛma mo no, na yɛde mu akɔpie mu ɛwɔ Kasoa, na neɛ ɛtɛ ne sɛ mmeranteɛ ne mmebu no a wɔwɔ Kasoa ne ne mpɔtam de kɔkɔbɔ nsɛm bi de abɛto dwa. Ɛnyɛ asɛm ketewa, na kɔkɔbɔ nsɛm no a wɔde abɛto dwa no, wɔn nso wɔde kɔ de ama Nigeriafoɔ bi a wɔn abɛbɛtena mpɔtam hɔ. Ne nyinaa ne sɛ ababaawa bi a ɔwɔ mpɔtam hɔ a yɛsu sɛ ɔyɛ Ghanani no, nea ɛkyɛn sɛ Nigeriafoɔ sakawafoɔ ne nipa bɔnefoɔ abɔ wɔn ho mmɔden akɔkɔto de ahyɛ ababaawa no so, wɔn akidnap ababaawa no. Nea ɛkyɛn sɛ wɔn awie ababaawa no de akɔ akɔsie ama ɛnɛ yi ababaawa no, wɔn nsa aka ababaawa no. Na nea ɛkyɛn sɛ ababaawa no, sɛbe ebusuafoɔ, mo mfa nkyɛn me, yɛsɛ ababaawa no adwene no ayɛ basabasa ɛnam ne Nigeriafoɔ no de yɛ dɛn de yɛ ababaawa no. Nti na ebusuafoɔ, ɛno nanam so ama mmeranteɛ wɔ Kaso ne ne mpɔtam de kɔkɔbɔ nsɛm bi abɛbɛto dwa sɛ, Nigeriafoɔ yi, monhwɛ mo ho yie wɔ nyambra nsɛm ne etutu asɛm a modi wɔ Kaso ne ne mpɔtam, ɛsiane sɛ yɛn Ghanafoɔ yɛma yɛn home no so a, nea ebesi wɔ Kasoa ne ne mpɔtam mu no ɛnyɛ asɛm ketewa. Abusuafoɔ, yɛnkɔ ne nkotie nsɛm no mu nkyerɛ na yɛmmra. Ne nyinaa no yɛ Nigeriafoɔ bi a wɔnom akye ababaawa bi akɔwura dan mu. Wɔn amoa no sɛ tɔ de no akɔwura dan mu. Buroni bɛka sɛ wɔn akidnap no. Wɔn kidnap ababaawa no wieɛ no, yɛhu ya no sɛ yɛsɛ ababaawa no abɔ dam sɛ di asɛm na ɛsi akyire. Yɛntie wɛ. Me nua, nti asɛm a aba wɔ akyire no nyinaa ne sɛ Nana odi asɛmpa ɛyɛ ansa ɛkyerɛ sɛ Kyekyi ansa a ɔtɔ so nan ɛkyerɛ sɛ ne bo nyo so koraa na Kasoa polisifoɔ ɛyɛ no kyɛ sɛ ɔdwen ne ho a ɔdwen ho kora wɔnte aseɛ. Nti nka IGP mmerɛ mu ne nyinaa ne sɛ ɛnɛ a me ne wo kasa yi, wokɔ region hɔ a, Central East Police Command asɛm na meka yi sɛ ɔmo atumi abail ɛyɛ mmeranteɛ baako baako nkron no a ɛyɛ polisifoɔ ɛkye wɔn ɛberɛ ɔmo ne apolisifoɔ de si ani ɛtoto atuo mpo ansa na polisifoɔ tumi akye wɔn. Na Ghanafoɔ ka ho no, saa nipa nkron no, ɔno Nana Asakyi ansa ɛberɛ a asɛm no baayɛ koraa na odidi mu no, ɔmo ma bail no, ɔmo anka nkyerɛ no. Ɛyɛ adeɛ a ɔmo ankyerɛ amfa mmeranteɛ no so koraa nkɔ court na ɔmo tea nso ɔmo ama ɔmo bail. Ɔsɛ ne bo ɛnwo so. Na ɛtɔ so bio, mmeranteɛ wɔ fam hɔ kyerɛ sɛ sɛsɛɛ no, sɛde Nigeriafoɔ agye ɛyɛ papa ase hɔ afa sɛbi tuutuu bra ahyɛwo bra ɛna ɔmo bɔ mpɔtam hɔ no, anhwɛ yi a ɔmo nom de bɛsi ani. Ne nyinaa ne sɛ ɛyɛ adeɛ a ɔmo sɛ ɛyɛ kuro no. Ɛna afei nso no, Nana ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛpere ɛsɛ sɛnea ɔmo yɛ ne ba no, ɔbɛhwɛ ama saa adeɛ no atumi akɔ so a. Nti ɔsrɛ IGP sɛ saa mmeranteɛ baako baako nkron na ɔmo kye wɔn no a ne yɛn mfɔma nkɔ nkɔgyina ɛyɛ mmara no na yɛtumi abail wɔn no, IGP nsa nkyere wɔn na wɔn ntumi mfesi ɛyɛ mmara. Mene kasa deɛ, akwadaa Priscilla a wadi mfie no 17 no, me nua, ɛyɛ ase fam. Ɛno ada me ankasa ankasa m'anim nkɔkɔ pie hɔ no, ɛnyɛ adeɛ a Priscilla etumi kasa. Ɔno abɛtumi aka sɛ mɛkɔ, mɛkɔ, wobɛkɔ yɛn? Ɔsɛ mɛkɔ aburokye. Aburokye fa? Ɔsɛ Ghana. Ei, na ɛdeɛ asɛm na ɔkeka kyɛ sɛ nsɛm a Priscilla keka no deɛ, me nua, ɛyɛ adeɛ a ɛmfa kwan mu koraa a me ne wo kɛse abran ababaawa sɔɔ koraa ne mfoni ɛka ho a mede baeɛ bɛsi nnɛ yi, ɔntumi ɛnkasaeɛ. Nti nnɛ yi Nana Sɛkyi ansa a wɔtɔ so nnan a ɔno no yɛ ɔhene ɛma ɛyɛ Gomu afa ama yɛ ɛkyerɛ sɛ wɔsrɛ IGP sɛ ɛdin bi wɔ Central East hɔ a wɔn bɔbɔ ɛkyerɛ sɛ wɔn police panin na hwɛ ɛma wɔn bail nkɔkɔ no a yɛfrɛ no staff ɔyɛ staff sergeant. Wɔn nhwɛ na polisifoɔ no ɛne ne nkasa na wɔn ntumi nkyerɛ saa mmeranteɛ no na wɔn ntumi ɛmfa wɔn nkɔ ɛmfa mmara no, me nua. Nti ɛ sɛ sɛ ɛ ɛdɛn ma yɛnte aseɛ, ababaawa no ankasa sɛ ɛ ne dabere mu ɛ ɛ ɛte sɛ ne ho yɛ? Me nua, ɛnyɛ adeɛ ɛyɛ korakorakorakorakorakorakorakora. Ɛnyɛ sɛ obi se me Kwaku Mmireku Nyampɔn se ɛnu ada anwummere na ma ɔpapa ase na ɔmatu ɛbea a ɔne ne maame ɛne ne papa te, ɔmo resident hɔ. Ababaawa no ntumi nka sɛ o, ɔda hɔ a na ɔyɛ mm a, ɛgyei, ɔbi bɔ o, biribi retɔ me so o, kyerɛ sɛ adwene no ate afa so a nsɛm a ɔkeka no ɛyɛ over the bar nko ara. Wɔde no akɔ asɔrefie ɛmfa, wɔde no akɔ ɛyɛ hospital, ɔda hɔ saa na wɔayi ne asan de aba. Abusuafo saa pɛpɛpɛ na ɛte. Ɛha na mede nsɛm yi nya besi de ama mo. Me a mede nsɛm yi brɛ mo, me din ara ne Jacob Nete. Enti akɛseɛ pa nkɔ mfa mma me ankasa ankasa me boss, nea ɔdidi na ɔma me bi die, odiyifoɔ back to back. Saa nso na nkyia kɛseɛ pa nkɔ mfa mma me ankasa ankasa me maame, ae, odiyifoɔ back to back, ne yere Queen Vasti. Nkyia kɛseɛ pa nkɔ mfa mma. Abusuafo, ha na mede nsɛm yi nyinaa besi de ama mo. Makra mo.